akonya wote akonya to bi akonya kwana wote so na nanu bade ya no saa na be ya na mbedam bi za mo say kuno kuro ban ana wo asante ne batuma no mo bobi nchira sa kuno kuro we de wo asante na asante de a papo no ono sante yin na ote kumase a o kan ya opa chira no enya doma hene kwana nisi a wo sorry etia eye asantimero 2482 abusua isi ameno kasai de eye kira hene wono so asori abusua ene ne wutimi se warning kese pa ene wo sende de ama eye asantimero ni nyina ne se wo kiremu a asante ebeto nchira abusua high land media Ghana mesro so be shama fufrenya bia hwe wa like wa commenting so ede amame ekami ese buno chieftaincy issues na abusua na dodo na afa na kwa gina eye doma hene eside a kiremu a wono ena chese wono de opese opagya ne hudu ti se de asantemawura otumfo se tutu otoso mienu etie na so ne manfo antimi mpagya ne se de asantefo ye pagya otumfo no abusua de si amene okasai de eye twifu hene de ma nkyira hene twifu hene de ma nkyira hene wababa kan sebi na abusua ansana no ye beka a emire bi atwam otumfo be kasa ya wo kiremu a ye wo ahemfu bi wo bunu patamu no obepagya omo cheso obe ye omo man hina na fiapre eka ho a nkyira anso krampo obo odin se nkyira anso obepagya no eno enenei eye twifu hene de ma nkyira hene ababe kasa wodwabo bia se wo kiremu a eye asante ba beto nkyira na asante mawura entumi ma mekase wono ne ba be pagya eye nkyira abusua ensama wo hene ne ahyiagu wonom no mintumi enka ni nyina na ne nkase mu okiremu a kyese wodi asante mawura tumfo se tutu ababi otoso mienu no wodi ne ho ya papa we eye twifu hene edema nkyira hene na ekasa asemwe na abusua ensam a wabiabia ni na kyerɛkyerɛ mu akasa afa ho no esanse yeso obi nsi trorodo emmatoa enti yekɔ ne akwakotie wo hene na nkasa enum sem de beya enkoye se me ana mebo misirem aka bibi yenkonkotie twefo hene edema nkyira hene emra edema buchia panyi afa a efrase ekwadwo me maami kuruwa me dana se Yankopɔn no ɔma no yokoduru me maami akosia moa na me ma no yokoduru me kɔ ne na tabia ɔne ne mpanfo na yemfo me nkɔ akyire bɛ nnera sɛne ɔmasia ti dwumadeɛ wei mu akotene ɛwɔ abane mu asɛm no ano ɔde nyame ɔhyira ɔnne mpanfo a ɔna ɔmto akonwa so nyina ne mmɔ obiara din na sɛ mempere biasa tabia ɔne ne ba hema ɔmo nkura ne yɛ na ba ne tifi no apagafo ɔhɔ o ba papa ɔkɔ n'anim a wotete ba papa a ɔkɔ n'anim na mekɔ ne sɛn me papa no wɔ mo dada na ɔmasana yɛ akonwa no to yɛ akonwa ba nti ne ba so no yɛ dada nti yɛwɔ mu yɛ mu na mpono sɛ no mekɔ ne sɛn Mama yani na hɔ na ne mingata wani yakata o akata bie bebeta mi bisa mo hye ankyira asante beto nkyira na ne ultima ka jesa na nkyira ye sabe mprediasa nkyira ye okuro mepeta akonya wotie akonya to bi akonya kwana wotie so nanu bade ya no saa na ya na mbedam bisa mo hye puno kuro ben ena wo asante ne batuma no mo bobi nkyira sa puno kuro we de wo asante na asante de a papo ono sante yin na oti kumase a o kan ya opa kyira no sa president sa oye panyini na oye mmadi ne ho yawo ne yawo ne san ne me makona menyewa do vedi abonom ne natefo na obo mo din no
uko yana wai efrin tira na me bisa mo sai tantu man kwa yin na yana nan ko kutia ntira asante ni na ko boy su man kwa yin no ntira ni be na edi chefem waje wo ye ni mi yansa waje wo die ye de wo sa be fa ka wo die no se me pega wo fa me ko so na ba fa ko wiem wo na on se wo din sunia osu oduni eti me sa ni die kasa kakra se onko fom na o me no wa na ni pan ni na yere enko ni mu na onya se okeka boro eti bu won papa no me ka je se amwa no na yan etwafo ekonya no yan ya santefo ya firi kumase adrim na enchete se me firi kuroma na me ba ana nkyere ahene ade me kokon me na nanum kokon kabieto yeni ba di kabieto yan suma ala di kabieto no yana na ba kokon udi toni teleso na ho sia na obaranum no ka kabieto na o botuma dia uto na drobia kadam na me ka che to fo se a drobia kadam pia ba ye ni nyina ne tumi ni nyina a wo me twafo yen me mama me ma ni nyina mama ni si me be champion sa na ma na ba ko a drobia kadam ya na ye kokon akokote ama nchira hene aboye twafo yen be mo tumi ko tumi mo no kwa ufitia na babo akwame yene o fa na wo hwa modi ma wo bo ana wo ya aboto top konti yene ona na butua ne twa ntira yene ana babo akwame yene ana babo me ntira twafo yene media me ko wa yene dia me ye twafo yene dia me nkunko machita so ya dia meda ntira manasi makuma ni mtabia tawo mana sana metiye nyasani ana wome meda na kwa kudrobo sen meda nasi nyame omano yokoduru se na bibi tisiasi na ono ababa trame pretty fan pa beti sabili abakura me mana de nini nso sansa do ana kura ewo akira ne wasi ntamuti yere Ebusuya kamia sese no die yebetimi akase dom ahene wanya ne partner chese eye nchira atwefu hene we no entimi nyina pote se eye nchira atwefu hene enkwa no woye sa so watimi agina bonten akasa ansem we dia na chese chira ahene ena ama ne go ahead anaso omumienu nyina no ena akobenkuro mu atese wo hene di sa asem we eba betudwa na ebusuya nsem we ya wo kana wo kiremu se chese sumankwa hene kura ho nsem nyina wom no ode ne nse esi ne bo su dua kanipi se wono sabi otumfuo na sabi abusu nsem de waka bi ye pam na sesia na kame ese bono chieftaincy issues no kwa na ekwa nim ya na eye kese yentimi hu se doma hene na hyehya ase ne wo ye saa niema no sese yo yentimi nkire abusu sese ne de nie ewo sesi a ye hu se otumfuo wo ba ba ye di ama Ghana ene se obe pata bokonto kwa ezu se kire atwifu hene de nsemwe eba dia na chese wa ya nhwe ye die bedrumre bi dia wa hwa na bono ene asante ntokwa no wa hwa na asa akopagya ni mu su bi ma na asa akoma ne homene so esanse die atwifu hene eka no kire atwifu hene eka na busuya emu odu ensem a wahwiegu ani sabi wodi yewura otumfuo setutu ababio wote kwakwoso na sabi wodi nanim eye fom ebo ni dinwie abusuya ensem no eha mihu de menkampo kame esese no ahemfo mo wo bono no sabi ebi mu ne ye no omo peke from eyedom ahene suni ne ban bi a woda na di na no bi eno mu sue esanse mpanyifo kasa bi se de odi akire sua de odi kan nante dom ahene na start sa de o na atwa sawe yato na ahemfo ni bi a start so omo sua dom ahene na agbosa akwantempo na to no na ahemfo ni bi enam so omo ye sa esanse wotumfo kra ba be kasa wo be pagya nkyira ba be ye ne man hene
enti dia na beba a obo be gina abonte anaso obe gina baabi etimi di ne nse asi ne bo sebi edi ye wura anim ayefom abusua asem no mekasa meka bebre bedoso wo de jawadwe nkyere comment section honom efa mame no one like ya share video ama foforo nya bi ahwe na sese nie ekoso ahemfu bi ntam titiri ne buno patam wonom on person dia santimeru anim yefom no ewese samre yenso asantefo na na asantefo amosumo ha no monsumo mamusu na emom anya ntokwasem abusua ensem no edoso wo de share mame ma foforo nya bi nhwe wate no like ya comment so ha eya land media Ghana midi di akire broni me da ase